Wɔ m'akyi ha yi a, just at my back is the popular Adum PZ, known for its bustling activities. But ɛnɛ da yi a yɛrekasa yi, wobɛduru hanom a obiara nni ha. Ne nyinaa sɛ nanam de to dwa sɛ Nyame adom a Yawada, ɛda a Ɔsanteman nyinaa maame, Ɔsantehema Nana Konadu Yie Adom a ɔtɔ so mmiɛnsa bɛkɔ Brɛman ma obiara ɛnyɛ adwuma, anwummerɛ no ma obiara mpue. Of course, Kwame Agyenim Boateng Kɔkɔɔto yɛabɔ ano aba mmɔnten so a yɛhwɛ nea ɛrekɔ, sɛ ɔmanfoɔ de yɛ adwuma anaa ɔmanfoɔ amfa anyɛ adwuma. Na wohwɛ Kumasi mmɔntene so a nka yɛnim sɛ adwadifoɔ yɛka sɛ nka wɔn gu ha, woyɛ adwadifoɔ a yɛ wɔn a wɔte ha nom anyɛ hwee koraa nka wobɛhu wɔn no. Ɛbɔ sɛ yɛbɛduru ha monhu obiara. Tumi wɔ baabi. Na wohwɛ baabi te sɛ Kejetia, Adum, woforo kɔhwɛ na Mpori, Asafo, Bantama ne mmea ahodoɔ ɛbɔ aporo kɔduruiɛ no a, baabi a bɛduru biara Kumase ayɛ dinn. Ɛda adi pefee sɛ, nananom tumi no a wɔkaa sɛ ɛnyɛ adwuma no, deɛ Onyankrompɔn de adom Ɔsantehene no, ahyɛ aseɛ mpo ntɛm a ɛreyɛ adwuma. Na yɛnnante mmea ahodoɔ na yɛnhwɛ yɛbaa kurom sɛdeɛ mmea ahodoɔ teɛ. Wɔ m'akyi ha yɛ the popular Adum Blue Light. Wokɔ w'anim sei no, Hello FM building no, Despite building no wɔ hɔnom. Saa nso na abɛhunu Boss FM ne nnwuma akɛseɛ bebree. Ɔhɔ na wofra kɔ Adum proper. Abusua yɛka sɛ store bi anyɛ adwuma, obiara atom. Wobɛhu sɛ obi ba a na ofura ntoma na ɔbɛsene akɔ Manhyia ahemfie. Cars a ɛbaeɛ dodoɔ no a wɔn nnya anaba aba mpo a na wɔn afa no. Nti nsɛm a nananom kaeɛ no ahyɛ aseɛ. Wɔ m'akyi ha yɛ popular Kejetia runabout. Wohunu Ɔsantema nyinaa wura ne nkaeɛ dum no si hɔ nom. And around here nyinaa nka anɔpa wobɛba na nka ɔmanfoɔ wɔ ha. Of course, the main Kejetia market no, wɔn atotom sɛdeɛ mpanimfoɔ ɛka ho asɛm no. Na wohwɛ nneɛma a ɛsam ha yi a, nneɛma a ɛsam ha yi, abusua, adwadifoɔ maa no, wɔn da ho. Kɔm da ho, obiara da ne deɛ ho. Anɔpa nkonnwa biebie so dadaada. Nanso yɛka sɛ obi anni. On the street there no ɛyɛ Pampa so, Adum Pampa so. One of the popular areas a lorry terminus ne adeɛ wɔ hɔ nom. Ɛhɔ nyinaa wɔnom ama a wohu sɛ obi ba na wɔretwam. Enti bɛsi na deɛ nsɛm a nananom kaeɛ no, wobɛ Kumase mmɔnten so a, ɛbɛka sɛ Kumase ayɛ dinn. A Ɔsantee maa Nana Konadu yii adom a ɔtɔ so mmiɛnsa a ɛnnɛ wɔde no rekɔ akuraa. Yɛbɛkɔ so adi akyire na nea ɛkɔ nyinaa mu nkyerɛmu ahodoɔ yɛde asom. Kwame Agyeni Boateng Kɔkɔɔtɔ nie. Yɛda mo ase.